Ɛyɛ Attention TV. Me din de Fatima. Ɛna trending stories no a mede rebrɛ wo no ɛfa aberanteɛ bi a nnawɔtwe kakra yi a atwa mu no yɛhuu ne video ɛcirculate wɔ media no so. Aane kyerɛ sɛ wɔkɔ bubu big six ɔmo monument no a wɔayɛ wɔ airport runabout no. A nkorɛ sɛ, nkorɔfoɔ bisa, na aberanteɛ yi, ɛdɛn na ɛyɛ no a kyerɛ sɛ ɔrebubububu wɔn statue yi? Kyerɛ sɛ, wohwɛ video no a, aberanteɛ no ɔkura hammer mmienu, ɔde wei hwi wei tirim a, na ɔde wei hwi wei tirim, kyerɛ sɛ ayi, ɛɛ, Adodankwa deɛ yi deɛ kyerɛ sɛ gyae, ɔhwe no pan pan ama nkorɔfoɔ po rekɔmɛnte sɛ, ei, kyerɛ sɛ Nana Addo ayɛ ara ma obi koraa akɔbubu ayi statue yi, the big six statue yi. Asɛm wei na yɛde akɔpue mu wɔ court ahan ɛna ɛnnɛ ɛɛm kyerɛ sɛ court redi asɛm no na apolisifoɔ hwehwɛ mu ma wɔn hu sɛ aberanteɛ yi sɛbe ahoma no ate ebi ate afiri so koraa na aberanteɛ yi ne din de Noel Gavu ahan Noel Gavu abusuafoɔ yɛnhwɛ video no mmra. Na aberanteɛ yi ɔkɔbubuu etire nsia yi sɛ meka kyerɛ sɛ mɛbɔ akyiri mabɔ akyiri na na aberanteɛ no ɔyare. Ɔwɔ mental problem. But still, Ɔyare. it doesn't add up. Na na ɔyare. Adɛn? Ɛnora me ara me di akyiri kɔɔ court. Mekɔhuu aberanteɛ no. Mpakyɛw momfa aberanteɛ no mfoni no nto hɔ wate. Nana hu aberanteɛ no a, 37 year old gentleman. Na ɛnora nneɛma a ɔkyerɛɛ wɔ court hɔ no kyerɛ sɛ adeɛ no ayɛ Ɛsɛ ɛyi. ɔwɔ agyeliman tactics. Oh nana nana yɛbɔ akɔ pantan. Biribi antumi si. Yɛ yɛabɔ akyire akɔ pantan. Sɛ ne case wɔ hɔ. Ne case wɔ hɔ. Na nana aberanteɛ ni wodeɛ wo hu na dress wei ara na ɔde kɔ bubu adeɛ no ɔnses ɔnworɔ ne ho mpo ɔnworɔ ne ho mpaboa naa n'ataadeɛ naa ne top naa. Eti wo se emu adwene no mu nyɛ o. Nana ɛno ɔse yɛnfa judge no akonnwa no ma no Still, ɛso ara na ne nyinaa ɔbɛtena. keys tumi ba mu. Ki judge no akonnwa so na ɔbɛtena. Prosecutors akonnwa so oh baabi ade no bɛtena no wasɔre akɔtena. Ɛna na yɛabɔ akyire akɔ pantan. Ɛyɛ adeɛ a na ɔkɔ ayaresa wɔ hɔ. Na ama ne nnuro no a ɔnnom. Ɛdu baabi na ɛte si a na wasesa fie nneɛma na wapagya atom na wate asi abɔnten. Nti wei abusua koraa no na wɔhwehwɛ no ɔwɔ history na yɛ ɛnyɛ mmɔhwɛ na wei na na awerɛhosɛm a ɛwɔ case yi mu ne sɛ yɛkyi ɛna yɛbisa no sɛ hwan na ɛso maa wo ɛna ɔbɔɔ nnipa mmienu din nnipa mmienu awerɛhosɛm ne sɛ saa opie no kɔkyiaa ne maame nyɔnko ne ɔbaa baako sister bi ɔbraa na wakɔ fie hɔ ɔkɔ a ne ama no aduane adi. Enti yɛkyee no a yɛbisaa no sɛ, Hwan na ɛsomaa wo sɛ nka wo fie na ɔbɛdidi a? Na wabɔ katakyie din, na wabɔ ɔyere din aka ho. Nti wowɔ, wowɔ, mote asɔrdan mu Kwasiada na apolisifoɔ wura asɔrdan mu hɔ, yɛhwɛ katakyie ne ne yere. Ɛna wɔn mu bi baeɛ. Bɛduru hɔ apɛyɛ dɛn a, yɛse wonim onipa asomasi, Noel Gavui? Ɔse aane yɛnim no. Wo dɛn a? Ɔse oh, ɔbɛdidi wɔ yɛn fie. Ɛna ɔse ɛneɛ wabɔ mo din sɛ mo na mosoma no sɛ ɔnkɔbubu etire nsia. Mommɛseɛ ne yɛmfa mo nkɔ. Nana. Ɛna agya polisifoɔ so obi ne ne yere yi na ɔmo kɔduu police station hɔ. Ɔmo duruiɛ, ɔmo bisaa no asɛm a, ɔse aane, na ɔno na honhom bi ka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔbubu etire nsia no. Na na hwɛ facts a polisifoɔ de baa court now, mekura facts no a, polisifoɔ ankasa statement no kyerɛ sɛ wama bɛɛ four, three different statement. Baako ɔse honhom bi na ɛka kyerɛɛ no, ɛno yɛ ho, second one yɛ Holy Spirit. Ɛna third one nnipa mmienu no a ɔkɔdidi wɔn fie no. Ɛna kyɛ sɛ yɛsoa aberante yi na ne maame nie na ma nokorɛ awerɛho na ne nnora apolisifoɔ sɛ wɔn a na ɛde wɔn sika ɛde aberanteɛ yi akɔ aba akɔ aba sese baabi adu no yɛse yɛmfa no nkɔ psychiatric hospital ne yɛn polisifoɔ sɛ wɔn nni sika court no nso ahyɛ sɛ by 8 no Te sɛ ɛno a court no ɛresrɛ abusuafoɔ yi sɛ wɔn mpɛ sika wɔnnya. Na wohwɛ na sɛ ɔnya. Ɔnnya. Ɔkwan a wɔbɛfa so akɔ fie no na ɛno yɛ asɛm foforɔ. But ɛyi ɛyi da deɛ ɔda sɛ Kwame Nkrumah na Kwame Nkrumah bi ne mu. Ɔsɛ yɛsi obubu enum baako a aka hwehwɛ baako no yɛsi ne tiri ho deɛ ɛneɛ wɔpɔnepɔne ne tiri ho ɛno na na. Wɔn na aka. Sɛ ɛyɛ nsia. Six five deɛ wɔbubu ne posoposo gu fam ɛne ɛsɛ no na ɛsɛ wɔapɔnepɔne tiri no ho ɛno na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ akyire no ɛhwɛ obi nso akɔtu baako na aka no tu ho sɛ adeɛ na ɛso na yɛ. Empty wɔ hɔ sese ba. Ɔno nso afa kɔ. Okay, bi kura na nka ɛno bɛyɛ adodeɛ na. Wotumi sɛ Kwame Nkrumah na kɛfrɛ. Nana yɛ asɛm o, owura aberanteɛ na. Kotu baako no. Ama wɛ, my friend, they are lying. There is no big six anywhere. It's a big one. I am a big one. If Five na aka. If they will add any five to me, then ne nyinaa hye destroy all of Ɔman us. ne nyinaa mmɔ. Free owie no Freedom. Owie no ɔka gu akwara nso mu. Freedom. Na saa na ɛyɛ aso yɛ ɔte ɔyarefa ɔyɛ sɛ ɔyarefa nkura na so ɛka ne saa na ɔsɔre na ɔfa ahama ne nsam ɔnante fi ɔyarefa ne ba. Ɛna bɛbubu no na wɔbɛyɛ adwuma sɛdeɛ adwuma yɛ adwuma. Ɔnante fi ɔyarefa nam fam saa. Kwame Nkrumah de wey strategic no wey ɔno a ɔno. Ah. Nkrumah nso gyina awura ne mu. Stories no afei na the full facts ne yɛde aba yɛatwerɛ ne nyi Ina kama. wokɔ ɛ na abɔdamfoɔ story na ade ba. Oh yes, Nana nya abɔdamfo Nana na otwa video no ɛyɛ taxi driver ɛna aberanteɛ no ɔkɔ ɔyɛ complainant no so yɛ adwuma port and still the question is, What was the security forces doing? Thank you. Ɔmo Wɔn no ade nso ehu paa. Ɔplant bibi wɔ hɔ a me hɔ na na suro no because ɛhɔ yɛ security wɔ hɔ ɔdɛfoɔ nka ehu. Ehu. Hɔ yɛ security zone, flight yɛ kɔ bɛɛni. Ɔwɔ adwemuyareɛ ɛno Nana ɛkɔ akɔsi yɛ mental health Ɔman no yɛ ne yɛde yɛ. wo wo ɔman hɔ you don't have a state. Yɛte kurom a na Nana obi twe tuo ɛkɔ JDM aso times first two na ɔkɔɔyɛ na wɔnfɛ tuo ankɔ no na JDM wɔ hɔ. Third time na ɔde kɔɔyɛ no Charles Entry ɛna papa na ama asɔre nti imagine sɛ ɔkɔto no na ɔne tuo na anka ɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛnura mi sɛ meka kyerɛ mo 3 days ago sɛ Yɛmfa biribi biara. Nkurɔfoɔ bi ba tɛ bɛtaataa me. Kyɛ sɛ wohwɛ video no a ɔde kɔɔ court na ɛno ano no atare no a ɛhyɛ no no kyɛ sɛ ɔnsesa yɛ ɛfiti saa time na ɔkɔ bubu monument no ɔnsesa ne ho yɛ ɛno ara na ɔde ne nam na abusuafoɔ yɛ nyinaa yɛte yɛ ɔbobɔ nkurɔfoɔ mmienu bi din. Kyɛ sɛ wo a wadwene bɛsi ne tiri mu biara na wabɔ wo a wadwene bɛsi ne tiri mu biara na wabɔ. Abusuafoɔ, Attention TV yɛni egu so adi saa nsɛm yi ho. Yɛnya ɛsɛm foforɔ yɛnya story a foforɔ ɛfa ho deɛ a ɛfa ti ma mɛba abɛtena ase na mede abɛso mo makra mo.